Mebusɛm ti 27. Mfa ɔkyena nhoahoa wo ho, na wunnim deɛ ɛda bɛwoɔ. Ma obi nyi w'ayɛ, na ɛnyɛ w'ano, ɔhɔhoɔ, na ɛnyɛ w'ano fafa. Ɔboɔ yɛ duru na anwea yɛ dompee, na ogyimfoɔ abufuo yɛ duru sene ne mmienu nyinaa. Anibereɛ yɛ atirimuɔden, na abufuo yɛ ahometedeɛ. Na hwan na obetumi agyina ninkuntwe anim? Animka petee yɛ sene ɔdɔ a ahunta. Ɔdɔfoɔ pira yɛ nokorɛ, na ɔtamfo mfeano yɛ nsisie. Ɔkra a wamea tia ɛwoɔ kyɛm so, na ɔkra a ɛkɔm de no deɛ, deɛ ɛyɛ nwunu biara yɛ ne dɛ. Sɛdeɛ anomaa a ofiri ne pirebuo mu kyini teɛ no, saa na onipa a ofiri ne tenaberɛ kɔkyini teɛ ne no. Ngo ne aduhwam ma akomatɔyam. Saa ara na onipa adamfo atirimusɛmdie dɛ nso yɔ. Nnya w'adamfo ne w'agya adamfo, na w'amanneɛ da, nhyɛne wo nua fie. Wo fipamfo a ɔbɛn yɛ sene onua a ɔwɔ akyirie. Me ba, yɛ onyansafoɔ, na ma m'akoma ntɔ me yam, na manya asɛm mabua deɛ ɔbɔ me ahohora. Onitefoɔ hunu bɔne a ɛbɛba, na ɔde ne ho hunta. Ntetekwaa fam na wonya asotwe. Deɛ ogyina ɔhɔhoɔ akyiri no fa ne ntoma, na deɛ odi ɔbaa nanani agyinamu no gye no awowa. Deɛ otua nhema de ne kɛseɛ hyira ne yɔnko no, wobebu no nnuabɔ ama no. Asusɔ berɛ mu nsuo a ɛsosɔ daa ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ na ɛsɛ. Deɛ ɔse ɔresianka no te sɛ deɛ ɔresianka mframa, anaa ne nifa kuta ngo. Dadeɛ se dadeɛ ano, na onipa se ne yɔnko anim. Deɛ ɔhwɛ borɔdɔma dua no di n'aba, na deɛ ɔsom ne wura no, ɔbɛhyɛ no animuonyam. Sɛdeɛ nsuo mu anim kyerɛ anim no, saa ara na onipa akoma kyerɛ onipa akoma. Asamando ne ɔsɛeɛ mmee da, na onipa aniwa nso mmee da. Kyɛmferɛ wɔ hɔ ma dwetɛ, na fononoo wɔ hɔ ma sika. Na ɔbarima deɛ, sɛ n'ayɛyie teɛ na wɔde hu no. Sɛ wode wɔma si ogyimfoɔ waduro mu fra ayuo mu a, n'agyimisɛm remfiri ne ho ara da. Hunu na hunu sɛdeɛ wo nnwan ho teɛ, na fa w'akoma to mmoa akuakuo no so. Na adeɛ a wɔakora ntena hɔ daa, na abotire kɔduru awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa so anaa? Ɛserɛ kɔ, na wira mono yi adi, na wɔboaboa mmepɔ so nhahamma ano. Nnwanten ma wo ntoma, na mpapo yɛ asase tiradeɛ. Na mmirekyire nufosuo no dɔɔso ma w'aduane, wo fiefoɔ aduane ne wo mmabaa akɔnhomabɔdeɛ.